Katakyie live worship. Katakyie live worship. Ebuakwa atwuma mmem mekire mfumfa junction honomo right way bible church signboard ni si honomo a Katakyie live worship original chedi amponyankopon ede na adom ene ne nwosra adom no a wo haw ben amane ben enkonada ben ana wukomu wotimi nkan obebusa se da ben no wosom kese ekoso ewo right way bible church ya so netie mi kwase da bia eye anointing service anopano no nwotwe kosi awie dumienu sanso na ebenada bia eye healing and prophetic yewia ye de atoa so anopa no nsia mpamu kosi awia no dumienu eye da wukuada anwie no nsia mpamu kosi se no nwotwe bebo apamu eye masofa mpaibo emu na ne wosefo na kire no de Satan de na to mpokyerem de woton ayento de yade bi da no so na wako ayenko ene prophet Emmanuel Opoku original wose bra wadwuma sem no bemasofa wawade sem bemasofa wakwantu sem no bemasofa de ya wode a wosefo na gye no bemasofa ewo right way bible church eda fiara bia Bible kese anopa no nwotwe kosi awia no donko eho na nyamedifo etena se hwesusum ewo mpaebo kwan so na wotwedi aponyankopon enam nakoa so abubu mpokyere bia etewo so emanya mema enya wonfa ahudie prophet Emmanuel Opoku original a oda right way bible church abuakwa atwuma mmem mekire mfumfa junction honomo a ene nyamedifo eni nkita ho ewo ahoman so na de kire so live worship ene honam so twedi aponyankopon enam nakoa so enye wonfirim 0257 561849 0257 561849 and I say 0546343670 0542634367 right way bible church Christo nkwa ene no kura kwan prophet Emmanuel Opoku original Make up not here. Makwaba betoda so tia adede na yo. Minya beba. O ma na misisi. Afenso asede anansi achime. Me hu nya me ya me hu mpo. Oh wa. When on can tell me. Mama mo school herbal capsules. No me sese ya. Ayire soa don reba kuntem. O beto. When you say nya sembia. Abi say do e bebo am dia. Manunu ni bia. Ansu ni live worship. We aye tata. Some comedy achewa. Ebe wanwa. School herbal capsules adaruma. And the name metimi aso me nice one me call eba you we eye ntin mu adwuma ema mo jetimi ti afursan ye ewo ni pedue ne stroke aka to wodi ne drop ani we eye immune system booster enti one and se touch che basa waduroni ne odi ma me die meje na ifa na menya ne dodo na ato me the school herbal ointment say bi wo so se fie be yefe ayenika na ejapatas esanse only main distributor e de matwai for enti se eye wall tiles compound tiles bathroom tiles bedroom tiles polish and unpolished tiles na no ejapa tiles and American for the amount enye no nko yes our basis shower cells and afa crampo Italians door papa enti se ye ensole companies ya odo schools Munyina mufuma ninche ejapatas na edanu nimu bibia ni afre 05529534440 Kenyesi se fie be yefe ayenika na ejapatas esanse only main distributor e de matwai for enti se eye wall tiles compound tiles bathroom tiles bedroom tiles polish and unpolished tiles na no ejapa tiles and American for the amount enye no nko yes our basis shower cells and afa crampo Italians door papa enti se ye ensole companies ya odo schools Munyina mufuma ninche ejapatas na edanu nimu bibia ni afre 05529534440 Kenyesi amafa Katakyie live worship. Awurade ayeniye. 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 Katakyie live worship. Awurade ayeniye.
Katakyie live worship. Awurade ayɛ ne yie. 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 Hallelujah. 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 Payagada bazuka tos kete malanta azifranda makosha rabakan aiba ilimbra sakatu baselebre kadoska ibanta mazupa ratadosha ibranta dadabadaba ikabababa dabo shadia baka Maranda bagada bo shada bakaya badon ayaba azim prata bado shatikaba azim pramakuba shatalabalaba makadi zantabadabaya kadosha arandi mako shedebe kamanta azibron semakadiaba asika bada Oduma nkuma nyankropon Kristo tetekaso nyankopon wa maye ni menguase wa madi atamfu susuye no muhyehefa ye ne wonyina no amamu eni monyam kanidi ayeye kanidi ntuntum kanidi ye pejani din nyina ye ne kase na no pai ye tuntum no kamfu ni ye ni din kase
esanze na seselashia kaye na yensu yasabi oduma nkuma nyankopon hwe yensu dia eya sedani ayeye ne nkamfo ntuntum ne mpagya ne yede mano nano pai enti baby bia uwo bia no baby bia uwo bia no baby bia uwo bia no yenkase Kristo yeda wase yenkase ochedi ampo yeda wase yenkase tetika su nyankopon yeda wase twenku nyankopon okantankranti echi nyankopon osia dio yo nyankopon aye biavu nyankopon ye me na me frene se onu ne tutu kachia katetia banka ba makamfo ko fie kodi kamfo me ye kamfo no se ye onu ne na frene kunya me ba sakro onu ne ye boni dia ne ya maye homene so onu ne ye boni dia ne ya boy we mu asem ne ya bofu ni nyina ya koto boye mu ase akase onu ne Kristo ahi mu hine ye wura no ye onu no kasama poni aso chi nyina ye din entie na no pai do de na fidia to katakyiefm ne ye holiday osi ye boma sore wodoma kuma chedi ampon teteka so no ene wo be ye nhira aso chi bi e bo obrabam Kristo be kasa ye frame na nada nkosinia mesia na no pay media many prophet Rockson share ha the apostles continuation church ye fire to fire no what is say boom kaze boom no obi abekolo batre oni pe bi on pese obeko woni mu abrabom no mesu obekolo batre the on pese u be di ye no mesie the month of July obekolo batre the opese wo gu woni mase no pese de Kristo aka fa ho no anope ye beba mu no mesu obekolo batre me ma me si kwani tie yo kwada so dwom ye si kwani woni ni kunu oba no okunu omo ye niti kwada so dwom ho oba no okunu me si omo timi ye niti ama in fact niti na se ye di free UK na ba papa na no po mu tie ye me ma me si kwani do o pe wadwuma fombo biara do pe woni kunu kanko biara me si awrade mo mu nkolo batre so woduma nkuma nyankopon kasa onipa bia basenim me ko TikTok ho me chiachia TikTok funya me hu de one wo ho me hu kafa ewurade din no me nyame nhira mu nyina mo join nyina nyame nhira mu obra Facebook so ba Facebook Katakyie live YouTube no yese wo ho ye fra ye katakyiefm TV ma mentia King George the international King George Japatas Japatas yemeti Japatas yemboshi ne yenko Germany mines hono Wiesbaden mines ho Germany Wiesbaden mines no ube hu King George one no hu kani Mami Victoria King George one Mami Victoria ye chiachia monano pay mu hwe o Facebook mu hwe o YouTube nyame nhira mo papa eni Pentecost asafu mani nyina efri sofu panyi so di kosi nsore mane Sunday school for ni nyina amu Germany Wiesbaden Mainz wo nyame nhira mo papa yemmo wura buwa kwai Big Joe phones and accessories buwa kwa total filling station omo an omubutu minwa Big Joe nyame nhira Apostle Emmanuel Jemvi
Ye, see a chia dia, aqua baby, a would be a chia what? Watch us all your Pambo Bank, Casa, or Pambo Bampa, Apostle Manuel Jenfi, and then you and Nano pay Messia, sorry, Air Quasso, and then a Republic Day, in the Republic Day, dear, Messia Bra, Apostle Manuel Jenfi, I sorry, Quasso, den. Me who Danny Bonzo or TikTok, oh, Yamin Jinamina. After reading the Fiwa and our Foundation of Christ Ministry, Apostle Emmanuel Jenvi, or Pambo Papa. Hey, yes, Antia, Apostles Continuation Church, Twanse branch as a for many, and no so for Penina, into me a short sense of for many in us who tear. Yamishna, or Muninate your papa. Aha. My main right to a Bible church original. A very community canteen, and a yaba me by Richmond. O se papa, as a me yam do me, Miss Wooty were too quantity. Now me try fast the man walk. As a bones and go on above one is sunny Sunday. Just also there no pie fast and then we won't. A one a Richmond Bora very community canteen. Okoha Muso Mompeka Kramano Van 20 years. A Yentia very community canteen for. Omona si yaru ye yemu aha ye yemu ye krokra unye druwa bonze ma benis no ahwe kama na omo ye dudu ma ledia wo mama do ene ye ben sori nyankopom mama gie maji tebu amudidi wo very community canteen na oduma nkuma nyankopon hira mo wote mabusa die mire mu mamo ma ene ye fia de mu didi ewo mesie urade madanam die ewo no so nyensenkyere ne mamo hwe obi atiem wo ho wonim se aduane timi yensenkyere ne mani pa ho papa nya yi Kristo amfa aduane anyensenkyere ne hye ye bompa mesu wa de waje die ewo de waje emo mese de waje aduane bi obi di won faru community canteen urade nam so mfa nyensenkyere ne mamo. We are talking about faith, you are also laughing. Ye di jidie kasa wo so fi se mem. Uwo jidie ni te se sinapia na kasa bipo tua entua ebetio enti nipa mi si obi didie huo awurade nam die huo no so nya no ensa ne yefu ya de ebeko papa omonte ase o ebeko omon spirituality pressure so betia no pe onko didie huo ni ko didie huo because die huo no wo afari community canteen no ya bompa ye egu so awurade ehira so enti se wo didi wo ho a wo yare kura na ho benya yaresa no kwasem eti hu ne se aduane ne ye che ne ho so yaresa hu ne se ye aduane so yaresa nam aduane so na Kristo kopie Zacchaeus fie amen okodu Zacchaeus fie omudidi wie no asembe na Zacchaeus kan wo sese me de krono age obi ade a me free na me bo ho mprenan edema no ena Kristo ka kire no se ene na nkwagye aba wo fie adidie na se enti adidie na se enipa bi mu nti nyame asem ase adidie na se e wona nkwagye aba ma Zacchaeus enipa bi mu nti nyame asem ase enti ene mese de wo didi wo afari community canteen ya bompa ya hira aduane so se aduane ne mfa nsankyere ne mra wo amen ene your holiday the way us yam aduane so de na say amanfo bedi anya yare so papa omun ko di nya yaresa ene enye ho sana me pe no enye ho ma se de ewugidie etie amen Prophet Rockson Opoku no ye chia very community canteen vonya ejapatas achadie pa ejapatas ye wuremu ejapatas na wo petas pandia tu fie pandia me pacho no ani ejapatas why ne baby na akototas na no madam fu bi minini di nkomo osimi nwa tas ya akoyi beto ma me utia so na ye foche
and I'm saying now what on war him or sing your quan baby I'm saying debi oh pet try 4,000 papa pan no free brochire ne ade amba Ghana Japatas ada na akoto kwa wonchen afi na beka chem say ye foche ho na me kire na Japatas aferi akakra mu odu aferi community hospital no ho ne ye kuta Twyford ye ne ye main distributor de ma Twyford house and two badia 60 by 60 rustic and polish 30 by 30 rustic and polish doors keys handles basin with cabinet Japatas afa mirror biaba mirror with cabinet and no ahwehwe no eso light entu dware wie na wotawo na mu afa no an se wo plug ya hwehwe no na wo biem se na do tawo na hyem na wo me na papa ani ye powerful Japatas ye wie ya me ko hwe bi na ye wie me kwa kire wo ba Facebook papa wo ba Facebook na wo ho no oh okay wo ba Facebook na YouTube ya Katakyie FM TV okay Facebook ya Katakyie live entu ba hu sa mirror with basin with cabinet ni ya na wo ho no enti baby a ye bie na wo de tawo ne hye no papa na wo ho no enkofo no mo ye ne yema omo ye enti Japatas de omo kutani omo pa manager Gladys ne manager Eben omo nyina wo ho manager we de Ewrade adwuma na hwe na odi akoso oh Jesus aha ye Katakyie FM we ye Katakyie live Messi ani ebebo mpae ye besua nyame asem ye wi ani asori wo dum ankoma no my god enne Ewrade be ye nyame na ne maso aye ne ma enti branferi ye ni aferi community hospital ne na ben Japatas no Your number is 0245-967-229 0245-967-229 Japatas Big Joe phones and accessories and now phone I say number repair papa manenya mawa Ebra Big Joe Hawaii ye phone repairs unlocking decoding your tonton phones and accessories nini nebi ubenya no Big Joe phones and accessories Buakwa total filling station wana obenya Big Joe why unye dru odi a wono no de biara da efri dru da di kosi fiara so o se pragia fo ni jomfo ni nyina ene ma mo be yam phones no Big Joe phones na accessories mo mo yen sori nyankopon wo Katakyie FM 90.9 Big Joe nyamisha enti say ye phone unlocking decoding phone hunyo me bia de bre Buakwa total filling station Big Joe number is 0245 794-556 0245-794-556 Kings Metal and Fabrication Works Minya Kingsley and I meba no so son dadie no oye dadie mu professor ono ne timi so dadie ubu dadie no kura mu when I was with the DM crab but that the enemy because on what did we Kingsley no Kings Metal and Fabrication Works enti na no pay say wo ye container we si wo fie wo pese wo to security e ni bi balustrade ni bi na wo design wo fie ho wo mpoma no wa she glass na wo pe dade dia protected glass na Kingsley suso sa ni o mani nyine bi ye wo memu he ya wa trem fun farms na wo free Buakwa eba no nsabe nkum so wo free nkawe so ye wo nifa so wa tre self filling station no wo ba wanim kakra bi a ye ne carpenter ni bi na ban Kings Metal and Fabrication Works. Frenano pay 055-991-2862 055-991-2862 CK for Sui Electrica. Bra Facebook ni YouTube Katakyie FM TV Katakyie live mame wo TikTok Hana wo TikTok nyaminshira munyina mehunse mame wo like Ibrahim munyina nyaminshira munyina CK for Sui Electricals enei papa ejare bombo no yemfam modem mu biem bombo na yes azuma blow no yemfam modem mu biem enti na yemfa sa ajale bombo no so ni dem mu biem enti CK for Sui no pebra no ma chandelier
chandelier papa. Okay. Bob na ye round na ye colors a wo de bodem animunyam ba ho no. Sa bob na frefra abofo, frefra nhira, frefra yedie, enfajare bob no nkobo obiem. Enti wotie me na ye electrician when your contract be na ye wo pese wo ye mo ye fie ni nyina dia me pa cho bra CK for su electricals wo ye wo abu akwa wonam menhia kwan no so wo no a che se aka akra mo aduru Madonna ho no ana se meka se gas filling station ho no ho na be hu CK for su electricals o mo abronsan no so pe enti na no pe for CK for su why na eno mo ni nsa wo so number ne 0546 669 686 0546 669 686 Vicky Boutique Entari Vieni Mama Vicky Boutique. Oh no. Oba Facebook ha. O de bra na be Mama Vicky Boutique. Ne ntare ne nyoma no. Lace. Wedding bags ne wedding pabwa. Wo pe o ye oba utie me wo pe mai bag papa na. O mo de ko dinner ne party ne asore na. Me pa cho ye Vicky Boutique. Bra ne mount are nche why. Brani amount adenche na no pe yeni no ba na di hwe animu ye tonton watches ye tonton pabo shoes enkora de empanimfo de entoma ni na hudu nyina ubenya bi wo Vicky Boutique ona oba na je obo Katakyie live worship say Kim Mama Vicky hwe wanim sa obi a watch na 200 cedis a oso de fa 150 bra Oparibia, Nyaminshao, I'm blessed Nyaminshao, Mami Nyaminshao, why? Enti Vicky Boutique is a branano pay, Branabajin Tadini Binesha, why? Okay, she never no wedding, Yadia show corner was a wayano, Mamma, your wedding, Mupe wedding, Tarepadia, Bemanupe suit to Padia, and Cocrum, Debbie, Mama Vicky Boutique is one or the Abrochina Bagana, or the Chroma by Aferiha. Enti yam kokeje tie biem eno ba ne ani di nhwe ani mu aha obo Vicky Boutique pa eno ye number ne 0546 496 453 0546 496 453 Rich mama menchia nana domfe. Aha, nana domfe cropon rent control. Oni preman. Ena no pa mekache preman se de ni din city endia. Mi free studio ha me ba no abeje kakra. Esan se na ye holiday. Bena multi-purpose. So for Rockson so no Apostle Continuation Church omo so da na omusi no omo kwa koto cement omo koto iron rods omo plumbing materials no ni omani nyina omo washroom no omo de be hihya asode ni mu no plumbing materials POP no omo be ye ni nyina roofing sheet ne binding wires ni nyina wheelbarrow ni nyina omo kwa koto no mama urabana multi-purpose so na no pay se pass wo dum jajansin enti adansie fo na mutie me no contractors for na mutie me no na no pe eye mama urabana multi-purpose Mama urabana multi-purpose Mama urabana multi-purpose Okay.
Enti say yes cement iron rods plumbing materials POP cement fiber roofing sheet ni nyina ubenya bi urabana multi purpose uama carpenter fo no so amo pepla wood ne di mu juma ni nyina POP fo ni nyina urabana multi purpose odum Johnson your number is 0243 602 815 0243 602 815 urabana multi purpose. Mese me bompa ye mani pabia waji radio singing change Katakyie live worship na no pai so wo susu nyankopon nya wo busade mfama wo amen onu nyankopon a wo sha ejina no onse yedie mra wabrabom onse kwaso mra wabrabom onse mpuntu mra wabrabom onse yade ayare samra wabrabom onse banto wo yamu onse akwantu mfama wo onse fahudie mfama wo se ya chechire wo se busumi July bu yebeku a mese osuru janto sama ni osuru janto sa owo ni mo enchichire die biara oni pebia ya mantam wo oni pebia ya chechire wo ama yade ama owo ama kakwanhia osuru jantom ya fire ya fire ya fire ya fire ya fire ya fire kasa fire Ma da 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 da. Ma da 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 da. Enano me papa Rockson kasem o se o kasem before se mempene empene she o yade be tete na onam na wode bo usafo hine ena media yade ne bekum yo ena media manie ne bekum o me se entumi Prophet Rockson o se entumi David Katakyie Goliath say would agyan ene enkrante epia ene ba me so de but media safo awurade din ene Kristo din no so obi bodin wo fie ho e di fa wodi ebrɛ wo Goliath biara owo busua mu se wodi asafo awurade din e ba ne so a ena no pay wo be ku Goliath no amane ye Goliath yade ye Goliath Kobe se Goliath, Kobe se fe Goliath, Ube kuno, Bodina, Jesus. Saba, ile la luz kahalanda, iparandu ganduri. Elijah ne ba confusion. Na Bible say, wasi munsum fremu nyame. Na me so me mfrɛ me nyame ye ni nyame beje no so no ye wia wo ye nyame betimi di je free wo no lusu a wo ye beku enne me se wa na watamfo be lusi My God, wo lusu dada. Die wokuta beya wo so wode ye wo fie ho no me se no be lusi Wo lusu dada. am ye de nyame tumi ye chanity ye de nyame tumi be brana se ye de nyame tumi be kana se David is say momo die what the mene ne born nan continue ko nyame fie wo so de atia me nenso asafo awurade and then your holiday. And then your holiday.
And this will be so free Christua. So for Rockson, Miss will be Tiama friend Yamia. Sibun soon from Munyame. Say no be Tiama. And then you offer Makuli Makapa. And now don't friend Yamano. And then you do Radiswa. On no Radibageneso. And then you need a swaya Radeno. On no Katakyie live worship. Amen. Amen. Listen here on Nani and Dora. Suka papa. The largely see Radiso. The warrior more frail Raden channel. And now on no Radibeti. Jesus. Na se mumpa mo ya de bon yefo nim se mo de na pama mo ma empra hi na mo agya wo wosoro won fa ne pama won a obusa no eti na se wani da urade so a se de Elia fra urade na urade je ne so no sa na won so ane wo akoma so ade bi yare da wo so amane bi a chew ti e me se won fra urade a urade de wo ja ba je wo so urade de wo ja ba je wo so Munsum frɛ munyame. Ai. Ebia na mode no wadeda. Wada. Enne de o sufre nipa na o sufre bosom no oya ne ho. Oya ne ho. Ebe ya adane wani na frɛ urade. Me se be ya adane wani na ye den. Na frɛ urade. Frɛ urade. Mesia na holiday. And na holiday. Ye be manyankopon kasa o ma no be fili se. De bi me mai de o mo ye wa asase so no. E wo se obi a wo tie Katakyie live worship biara. Me ye na busuade de ma no. Exactly. Ye wa tamfu bi mo papa wonim se bala konfo no. Wonim se o mo planet ya Elijah. Eno kwashe. E ma Jezebel. Ye na adwene so obeku odingo Elijah. Ali katama kaba. Papa oni pepiara wo plan so obeyi ukra firi ho. My God. Oni pepia wo plan so in the month of July. Obeyi ukra firi ho. Ososo nyankopon mani ni kan. Ososo nyame mani ni kan. Do otu ya mena no. So no ankasa betobu dia. Do otu owu amena ma ho. Ya dia amena ma ho. Eni gwase de. Ekwo besie de. Ejuma saye de. O Awurade nyankopon. Emfa ne chefom. On fanning chefom. Yes. On fanning chefom. Yes. On fanning chefom. My God. Bala konfo sori tia Elijah. Sori tia yamfa. Because no mo de omu to me no omo de ba the spirit of ba. Ura Elijah. Yes. So mo de beku no. Na no so wo ba bi apem. Papa na se krobi wa krobi to aso. Obi to aso. Ne obi de beye bi titi obi. Obi de beye bi twi ni pasan wo ko ni ma ne de twen wo san. Obi akoji suma bi wo ne ne ton ade e wo dwom nanso akoji suma bi e de aba be sene de ho e de kata wo de so. And then Sandy Panon Freurade. And no Freurade. Sandy Panon Freurade. You obi ne wo chichen wa abrabom no. Freurade. De obi so de tia wa abrabom. I may say Freurade. De obi de beye ase no a o timi Freurade anopai. Papa do obi e kra boto ne anopai. Me say obi Freurade anopai. Obi pese wo tu kwan pa na so ya abenfo so de tia. Freurade anopai. Awon mo ni pese wo be di. Enu na wo sabra Yesu ye Freurade wo be kan ye ho ni nyina ye bom frɛ. Kasa Awurade Yesu. Awurade Yesu. Papa me bom nsema. Na bompire. And no pay. So see yen so fro. Now beji yen so dia. And ye me frɛ. And ye me frɛ. Odi amane. Odi amane. And odi ohawo. Odana. Kobesie. Enkinsan. Ekiri sign. Promise and fail. Promise and fail. Hama brabo. Pay. We body Jesus. We body Jesus. Everybody Jimmy. Everybody Jimmy. Everybody Jimmy. Jesus, come on. Jesus. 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 Jesus, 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 Jesus,
My God. Makurin tire. Hey, you say, man. Osimun sumfre munyame. Me enkofo adwene nhyeda nkoho. Me see anytime bia prophet Rockson Opoku bema fie ha no. My God. Fire to fire. Fire to fire. Now fire to fire is equal to them. Bonfire. Is equal to them. Bonfire. Is equal to them. Bonfire. You know me be pra kwemu no de mano. My God. From 2006. And yenya mejuma bonfire. Maza. Our God is a consuming fire God. Yes. Onyame oye oja oye dey. Oja washie. Oye oja washie. Na bala konfo ya omagin so omubeku Elijah. But Elijah prove onyame to me the chira. Me see yourself friend yang me. Ye body Jesus. Say Elijah bompaye ma oje free suro dia. Ye woni pa bi ni honhom bi wo ho a wo sode a wo no nanam ujare a wo hobi wo ko seben faltie fon fanche me wo wo shuruma o se hobi papa asode dem kura no oduru a ohun se asode dan na ejeni ho a because oba apostle continuation church onim se ja wo ho enti oduru na okogina junction bi so obi nam sesi obi nam sesi obi ti no nam. Yes, obi nam sesi obi ti no nam. Obi ti no nam. Obi saye so obi ba yare nti so sasa ai obi ti no nam. When him say na omo say Elijah exactly so omo beku no omo di Elijah tia so omo beku no Jezebel ko ma odifo no wo na say he unim say ade adwane ko ba bia me chiu bia me so betwa uti he and then nipa biara wo so obepo fom obedi kan ai oni pe biara wo so obechiu he say nipa ye twa uti a nipa dwani nyina ye waste oni pe bia opeso attack your source. Oni pe bia wo so attack your strong source. My God. Osusu nyankopon. My Lord. Emfe jankrase. Kase fire. Katakyie live worship ni. Yes. Ahaya katakyiefm 90.9. Ape na odi wo fidie na to a. Me say ka onkofu totas wo ase ho omunyina etie ye for community canteen for big joe phones but bia me ma me si kwani ebie mu kwada so ho me si wa wugina kwada so a wutie live worship. My God. Oni pe bia wo sound so obeku afi osusu nyankopon ma ne nka fom. Oh yes. On kademo kase fire. Afe Jezebel oye na adwene so obeku Elijah. Ye twitwa wonti. Obi Jezebel na kasa no wo pa urade difu aku no. No onim se nkom se da homa no. Onim kom se na da homa Jezebel ne se. papa ko. Obe free so aba hwefom. Obe free abronsan so aba hwefom. Na nkraman atafiri ni moja. Na ne nam so wadi ne nam. Die ohwe wo saye. E da homa no se. O saye no beba ono ane so. Boni ku bonefo. Katakyie live worship. Anopai utiemia. Ebi obi asusu bone. papa urama Wodi mensuro na mempese wo bebo hu efiri se onyankopon oye odomperema na anopai ogina wo wachi eti made Katakyie live worship.
The odi etuo ba no. Manon famara. The Katakyie live worship. Say you want Yankopon wa. Watiashe. Katakyie live worship. And I mean, no, yeah, done no. David is say, Mamma, many swatch up a pie. A hen, I'm a more free pepper. A hen, a bamboo free Katakyie live worship. Naya Katiasi, you are the true Babano, you Truno, or the back of you are the Aria Bano, or the Nayaria Bessign. Do the Amania Bano, or the Amania Bessign, and no pedia wabo hopo, and no pedia watch it was signed by Fanadia, where Yesu Christo Denemo, Tiame, and no pay. Maubon toyem, Messiano pay, Maubon toyem. Now, more air come on to Munero, one the best of the catcher was said, Maubon toyem, now or fro, or Cabaptinios on the tomb, now so more Cabaptinios on the tomb, Baptinios and Tiano, was signed the catcher Baptinios said, eh, Maubon toyem, now or fro, and no pay. Adia biara wo hwa chiri kwan adia bia wo sugu awrade so fra awrade sha awrade nyoma no anope ma bonto yam watamfo no wodi ncho watamfo no wantumi anye de opa no awrade ama de opa no amem de woka ye na awrade ama na nyina wo se hwa woka emem na wo sha so a nyina de wo se se de wa plan no eremem erinyina yo susu ya no emem enyina afimu de wo bo wudi kante de wo susu ye na wapam wo tiri so se wo de ka woni ba bi afa ka wo ba ye mobo sa awurade se mi hunu moboofo mobo mi hunu mobrofo mobo na mi hu ahiafo na mama won so afiri sumina so na me de wo maba mampo magwan so na mama omani mu anyam agwaso atena anope se wo tuam ya watafo twusa ye no amem watafo so seye no enyina awurade se woni madwen kora wotwene fa wo ho anya bone dia so mo wie ye pa ene ani da so ba bia wo bia enyene tamfo no ho twene dia awurade ahyesa ma wo ho ka amen Prophet Rockson Opoku, the Apostles Continuation Church Twanse branch. My Lord. Now, Papa won't say David and Kasaba Jonathan. Yes. Now down for Jonathan. Sorry. Oh, you're not doing such as only David, only obeying Adjus, obey David. I know you're Absalom. And David, Jonathan, yet David are down for. And Absalom, yet not just obey Papa. And oh, to the papa flat, dear. Ideas, I know Cassa will be where Jumum. Yeah, we want to set in the director. Obi were Jumum. I want to set in the director. Obitia warrior semeno kase na warrior yesi hunkonya. Na so emfa ni Absalom wa sorry awie Absalom sorry Absalom ni tini ba chechere ne ko. Absalom ni nsesa ya ne ba chechere wono a. Awurade ma Ahitofel. Na gina tuo yankwase asam dia. Ene Absalom agina tuo no entumi anyina. Entumi amam. Abefo sesa ye amamo. Aboson fo sesa ye amamo. Apamsayefo agina tufo mojapefo wo ma pa wo yare no. Yes. Now, dear, me, Crana, Mintias, ye, say, Absalom, ni Jonathan, and a cobos upon Absalom, and Ahitofel. What you say? A brother with the Diaconiano corner, Nimono. Oh, Absalom, who say, Sabra, where there was some papa or correct. And a Jonathan, what say home? Anna. What you say about Bra? Absalom was happen. My God. No, only David the Chocho Mucho. I want to David the Folk. Your friend say Ahitofel. And Ahitofel then will come Absalom. And what catch there? Absalom say, "Oh, Papa, why akokora? Mama ma points, mama ma guidelines. Na se me guidelines no udisua. Ebe boa ye two papa fra konya no so. Na wanya koye de ade. Hwabenfo person odi ade wo fie urade nka nanim. Jesus mo jan nka nanim. Jesus. Me se obi okura wo hombane no person ye ma ne panini wo fie no. Urade jan tono so awie. Wo yeso de ne mo. Mo tie me pa. Urade. Se wo ka wo ho a Onyawo ma atamfo nsan wo ade ba ko wo se agidifo yetimi hye ne nso no se awurade okura wo a onyawo ma atamfo nsan wo wo se hwe ma sama bofo ade ama wo se
one crowd. Our one sayam. Now one nine and pimple. Eti Kinabe. So be Tiamia. Ewurade abɔfo asarande wo ho anɔpɛ yɛ twɛsia ɛnyɛ de atamfo pɛ na bɛbɛ mu god ɛnyɛ de ɔtamfo no pɛ ɛnyɛ de atamfo pɛ na bɛbɛ enti no wɔse wɔno no ɛnyɛ de nipa dwen na kristo no dwen enti sɛ watamfo dwen sɛ wobɛbɔ fam yes watamfo hwehwɛ sɛ w'anim gu aseɛ ɛno kwasɛm watamfo hwehwɛ wɔ wuo ɔmo hwehwɛ sɛ adwuma no a wo kunu bɛyɛ di ama wo ɛngu ɔmo hwehwɛ wɔ adwuma mu wɔ sɛ wo no deɛ woyɛ no kora no ɔmo pɛ sɛ ɔmo tia no sɛ wantumi wantumi anyɛ ɛnso saa adwene no nyɛ no na nyankopɔn dwene awurade dwene ɛnyɛ no na nyame dwen mesi eduru fie de biara ɛyɛ fire to fire isco to boom my god Karina TikTok yes for criminal one na de criminal waba so no we what ye ni abre wa ha na ba konfo ya o madwin so mbeku ira ya no kwasem omo ye o madwin obi asinkete sipo bopo ababaso se wo sa wade pan ye de awade ai omo ale bibia obi asinkete ababaso pan se wo akwantu adi akwantu no omo wontu bi da eno no be pra eno kwasem eno na me pese onipa bia so nte ase anɔpɛ hye Katakyie tiefo What you see, no pay say Ewurade beye. Ewurade obeye. God will provide. Exactly. Papa man God will provide. Time for say on penny Ewurade beye. So ma me say on moa Ewurade beye. So ni ase won so mu a me say Ewurade beye. Hallelujah. Ewurade obeye. Ewurade obeye. Isaac ebra ne papa de ne kobo afode. Our people na Ewurade akyere no so won kogo ofa Isaac kogo afode ne Isaac de ka de onim ne se ye kogo afode aka de dwan ye de niam akeka ho ka wo dwan ho ne de nakọ Isaac hu nioma no na bra Isaac hu nioma no wo hu no dwan to ofrase akusa papa na se papa da bia ye kogo afode ye de wo dwan ka ho na ene ase wo dwan no wa mix wo item ase mi hu wo dwan no hira Papa ba ya me akwachi bi mra o se da bi ba bia ya duru ye kasi ye sen akofo odwan a enye yie my god nemom ade ba ko na Isaac me pesa wote ase ye se Nyankopon no a ya ti na die ni ade ye ho ato no so na wa fa ye mfiri ye mofra se wase ye moja to ada ye na ye mu no na wo ni live worship Ewurade ye nyamfira din mfira wu twa mu no ne wa siesie ne pa bi di ama ye tie Isaac ewo mu say ye ni dwan kura ye nanso ye nyaduru be pono so pa Ewurade bekyere wo dwan ko a yemfa emu afode anopai obi tie me ebia wani da so nyina asa anopai obi tie me ebia wo wabamu obu to the sense ebia mo afiri aba no wankasa onhye da nim nanso me pese me ma wani da so anopai de ode ne wotu Ewurade so de nani da Ewurade so no ade nyina bedi aboa no na awie ne yie na anopai wo tie me a se Ewurade provide odwan de ma Abraham na wanya nkuni ba Isaac dia and I am assuring you yes, Lord. Aware no bebam a control no bebam yedie no bebam pressure no bebam project na our plan na so nya capital no Ewurade be provide God will provide ebra na wi ase nyina ye chaos na ne da so nyina sa ne nim de oba ba ti wi ase nkwa no Ewurade provide o de ne doba ne bai etinya aware no wan fama de wan fa ne doba no wan kame ye no abaya dai ana wan fa ne o manyina aka ne ho amfa medom ye de wa kenebe me kan Bible verse we ya na mani agi wo me krem wose de wan fa ne doba no ankame ye no ebaya dan na wan fa ne o manyina anka ne ho ne ono amra ba wan fa ankame ye ba wo do no wan fa Yesu ankame ye ba wo firi ni mu wan fa na ankame ye ba nka se wo ye ne right hand wan fa na ankame ye ni wa onu na edi na de ode ma ye ode no ma ye ode na ma ye kwa sa agedie
ɔde nama yɛse yɛmfa no so nya nkwa na sɛ wɔamfa no wankame a adɛn nti na wosusu sɛ awadeɛ no akyɛnteɛ mmam adɛn ne woadwene ho sɛ woyɛ aka akyiri wɔ abrabom sɛ wafa ne dɔba no ankame a ɛne ɔmfa wawadeɛ nkame wo sɛ wafa ne dɔba no ankame a wɔfo akɔtuo no nkame wo sɛ wafa ne dɔba no ankame a ɛne ɔyaresa no yɛ possible sɛ wafa ne dɔba no ankame a ɛne ɔwuyɛdeɛ yɛ possible obi ka sɛ possible ka sɛ possible with God all things are possible. With God. Senyame wo mu a. Awurade wo mu a. Adeɛ nyinaa ɔno na ɔtumi ma de asɛ tumi yeye. Exactly. Enti bo dansifoɔ na tam a ɔma to ɔtwene. Sɛ adeɛ wɔ yɛ hia biom. Ɔde afɛ ɔmo wɔ ha no akɔkɔfa boɔ no. Yes. Papa no ɔde wabobɔ boɔ no so. No ɔde nsuo kakra bɛka ho. No ɔde cement kakra som. Afɛ no afa trowel. Yes. No ɔmixe. Ɔmixe anwea no. Exactly. Ɛbo na dansifoɔ so ɔmo mpɛ no. Afɛ Christopher ayɛ no. Ɔmixe. Ɔde yɛ adeɛ. No ɔyɛ ni yie. No ɔdane no. Afɛ no ɔyɛ ne foforɔ. No apɛnti ho. Na ayɛ kama. Afɛ dansifoɔ no ɔtɔtwe yɛ no. No ɔsɛ hia bie mu. Ɛnɛ no so obi ayi wo tɔtwene. Sɛ na abusua yi wo tɔtwene. Ɔmo so ɔmo mpa obi ma. Awurade sisa situation no. Because with God all things are possible. God will provide. God will provide. Prophet Rosemary Nenko. God will provide. Yakeka 1 Samuel chapter number 2. My God. 1 Samuel chapter number 2. Now you Hannah Empire. Hannah Empire. Okay. Etimienu. Hannah na ye jom. Na Hannah so Hannah hunu se Ewurade bɛyɛ no. Tie Hannah hunu se Ewurade ɔbɛyɛ no. Ofrase ato ayɛ yie. Oh yes. Anopai so bi frase de animonyam. Ani ayɛ yam Ewurade a sɛ wabu sadeɛ no ɛbɛbam. Amen. Ka ame pa. Amen. Sɛ wo frase ate de Ewurade yɛ no ase a ɛka wo mu ho abomfia ɛka wo nda nwinwi ɛka wo de ayɛ yie ne animonyam ɛbɛma Ewurade. Amen. Wotem ase pa. Yes sir. Hannah hunu sɛ na bra bɔ no baabi a waduru no Ewurade ɛna ayɛ. Amen. Yɛ kenkan Hannah ne nyɔm no ɔsɛe. Ɔsɛ na Hannah so bɔ mpa yɛ sɛ. Ana Hannah so bɔ mpa yɛ sɛ. Makoma di me mu ahurusie. Makoma edi Ewurade mu ahurusie. Ewurade mu na wama ma bɛn so. Ewurade mu na wama ma ban so. Anu mu atrɛ matamfo so. Nanum tie. Baba na ka sɛ ɔtamfo no bedi twene. Ɛnɛ sɛ Ewurade provide ya. Oh yes. Wanum bɛtrɛ wɔ watamfo so. Amen. The Lord will silence your accusers. Amen. The Lord will silence your enemies. Amen. Exactly. Who say Abrabana wo bono watamfu tumi ni nkonim wo so da. Oh yes. Wonya hunu say atamfu ni wo so nkonim dia be frase ase Awurade ani wonya. Amen. So ho sa. Wo se manum atere wo matamfo so. Oh yes. Ɔsɛ efiri sɛ manage wɔ ne nkwagye mu. Manage wɔ Awurade nkwagye mu. Obiara nya kronkron sɛ Awurade. Obiara ni asase so a wɔyɛ konkono sɛ Awurade. Na obiara ni wɔkyi. Awurade akyi obi ni hɔ. Na ɔbotan bi ni hɔ. Ɔbotan biara ni wɔ yɛ ni deɛ de bɛtoto Awurade Nyankopɔn ho. Etina me catch no be say for any to Awurade so. Etina me catch no be say the Lord will provide. Amen. The Lord will do it. Amen. The Lord will command. Amen. The Lord will create it. Amen. The Lord will make it Amen. new. The Lord will provide. Amen. The Lord will provide. Amen. Obiara obotan biara ni ho. I will to me de ho atwene no a oni hwamo say Awurade. Oh yes. Kenkan. I said mon kasa ahanta kasa bi. Amo obiara me bia na nim ka hanta kasa bio. Mama asam den bi. Mama asam den na be ya den na ayeye ebe den na ayeye sa adwene me firi wutirim. Live worship. Na Awurade ne wonyankopɔ. Awurade wono ne wonyankopɔ. Ohun ade nyina. Ohun ade nyina. Na ɔno na ɔkari ne ye. Na ɔno na ɔkari ne ye. Ahoɔdenfoɔ tadua. Ahoɔdenfoɔ tadua bubu. Na mmerɛfoɔ deɛ. Na mmerɛfoɔ deɛ. Wɔde ahoɔden. Wɔn a wɔde wɔn wato Awurade so no deɛ. Wɔde ahoɔden bɔ wɔn. Wɔn a wɔde wɔn wato Awurade so no deɛ. Wɔde ahoɔden bɔ wɔn so. Wɔn a wɔn da so ne Awurade no deɛ. Wɔde ahoɔden bɔ wɔn. Sɛ wate aseɛ pa. Oh yes. Eti anapa yi meka kyerɛ me papa bi. Meka kyerɛ me nua baabi. Meka kyerɛ onipa bi a ɔtie me sɛ fa ho to Awurade so. Amen. Na mmerɛfoɔ deɛ wɔde ahoɔden abɔ wɔn ho so. Oh yes. Kenkan
I said, one hour, one man could hear you and hope, pa. 1 hour money could hear you and hope pie. Not pretty tough for El Congo. Not pity tough for Amokom egu. When you pour ounce. 1 hour born in po. Hey, and obey me. Ube you say, Amen. Obey me, Missy Erade, my one in China. Amen. So I'm a hand in Sania. Jesus. What's who when you say? Amen. What a class, Amano. What's a Wama or Bonini or Bonini? Yakao or be I want to be produced. Yes, and now, if you want to be inside, Jesus, want to be inside anymore. Jesus, and Sania can you send out to be inside Jesus, but and not the old Baba want to be anymore. Amen. The old Baba want to be in Shira. Amen. The old Baba want to be in Peja. Amen. Baba want to be in Shira. Amen. Amen. Come, Amen. Oh, my Lord. Obonin po wa mo obonin po awon so na de o ma bebre no na de o ma bebre ayo ohukafo oye ohukafo na ewrade na okum na omankwa tie me se wa na ekum ewrade na okum enti na me ka kire obi se bayi e hyehyfa ho waso da yensa wo ba be wu aye bu se ewrade eya wo de ni bia ana se ye wo de ni bia wunya wi anu de wunya wi anu de wunya wi ubeto mi adare no yes aka wo fie ho said he ohiri Hezekiah ne de no ekoye ye no what you see about so for ya kekai ase ewrade na okum na omankwa ewrade mankwa ase o ma wosan pa fa bia woda owuo kata so Jesus ano permission come to so Jesus it's ewrade se ewrade Yesu Kristo di mo Jesus enkwanwura wo kre amen nkronwura wo nipadua amen na de wonya ni Kristo Yesu free mu no sane honhom etimu mu dia ene na mu nipadua awuo no so ebenya nkwa anopei obi da owuo kata so yare kata so obi tie me sabre wo hunu dia wanya ne ho na koma ebone te obi yase asma na achechere wo me shankomgu krem shankomgu nipadua sa anopei wo honya wodane wanazani Yesu di mo honya wodane ewo ajenkwa Yesu Kristo di mo honya wodane ewrade na ekum ewrade na emankwa eti anopei me sew se nyankwa mesew se nyankwa ebi a wadome wo se wo bewu meso anopa mi hira wo se wo benyankwa ebi a wakasa tia wo se wo de ewu ana wo bewu na so me sankomgu don peso me sankomgu kraso me sankomgu honam so se wo honam nyankwa wo kra nyankwa wo nipadua nyankwa wo aduma nyankwa wo manu nyankwa e wo Yesu de ne mo sa pepepe kenkan wo ma wo frufradi ewrade ma wo bidi hia wo wia wa ma obi nsusu adi yie anopei me sankom to so say ewrade o mani paso mani di yie no ewrade paja wo firi wo hiam ewrade ma wo ni yie ya Abraham ye die na masra mo anopei wadi frem be ye nhira wo fi ba mu be ye nhira de odo wo nsabe so be ye hie anopei wo nyankopon wama wo bidi hia wama wo bi nsu di yie ewrade ma wo ye die ewrade ma wo kra ni yie wo kra eni yie wo Yesu de ne mo aya kavanda laba ewrade bre oni passe ana wo ma oni panso wo ma mo broni so free emfuturom obi kasa ewrade mi nyankopon ene anopei sa me de me nwoma to sunti mesra wo se mame so efri dia me wo wona mpaja ene animonyam se ewo won sam me de mabrabo me de me sabere me de sha won sha ewrade mame fri hiam mame fri yawnum mame fra manianum ewrade sha animonyam ne bi ka ame kese pa ewrade be sha animonyam ewrade wo batom ye wo ma wo bidi hia na wa ma obi nso adi yie eti enne na ahia wo a anka nkyra wo se udi hia na be kwa wieye ewurade tumi sesa ne yoma ama ohia ni dane odefo enne sadi abrabo no asi akoye biara
awurade a ɔda ne nipa abrabɔ awurade nane abrabɔ no hwɛ yie wɔnane abrabɔ no animonyam mmerɛ wɔ yesu kristo din mu obi nka sɛ yes I receive. Yes, I receive. Madada lu shehele braha katu shandala balaba. Ima loka bindele hele broskita handa. Onyankopɔn mo nipa di hia. Oh yes. No mo obi so di yie. Say oma ohiani so free sumina so. Oma ohiani so free sumina so. Say ode ne betra ma so ode ne betra ma pom agam. Na wama no anya animonyam na wama no anya animonyam akonnwa so atena. Na asase nipa bi tie me. Ebi a wotun si animonyam akonnwa so da. Ade e fere se animonyam abɔ se de adwonso abɔ akokɔ no. Enne me hye nkom to so. Oh yes. Awurade o mani pa so si animonyam mu. Awurade ma wo so si animonyam. Amen. Wo Yesu Kristo di mu. Me se awurade ma wo so si animonyam. Amen. Wo animonyam be hyerɛn. Amen. W'animonyam no bɛyɛ kɛseɛ. Oh yes. W'animonyam awurade de bɛhyɛ no ebi ma da. Amen. What is here pa? Me say ebi nya den. Ma da. Ebi ma da. There are some beautiful and then greater things. Awurade asiesie. Jesus. Ade ama wɔn a wɔtwɛn so obɛpagya wɔn. Oh yes. Yɛwɔ akonnwa ahodoɔ a Onyankopɔn asiesie de ama ne ma ɔde wɔn bɛtena so. Oh yes. To onipa bi a wotie me sɛ wo adwuma mu. Adwuma biara a woyɛ emu animonyam akonnwa no awurade ma obi so ntena. Amen. Abrabɔ na wo bɔ na abrabɔ animonyam akonnwa Jesus ɛwɔ mu no Jesus awurade ma obi so ntena. Amen. So what ma se pa kɛseyɛ akonnwa awurade ma obi so ntena. Amen. Ɛwɔ Yesu din mu ka ame pa. Amen. Awurade ma obi free futuro no de na ba mampɔma mu no ama animonyam agua so atena. Kenkan asana asase nyina so ye awurade dia asase ni nyina so no ye awurade dia na ode wiase asi so ode wiase asi ɛso aso ɔhwɛ na hotefo na so wɔhwɛ na tef na hotefo nan so na abɔnefo bɛtɔre mu abɔnefo deɛ ɛnɛ so bɔne abɛtiri mu asesa wadwene oh yes ɔse abɔnefo deɛ obɛtɔre mu ɛwɔ sum mu na ɛnyɛ ahoɔden so na onipa nam ɛnyɛ ahoɔden so ɛna onipa nam bɛdi nim etina ya me ka kyerɛ me nuanom sɛ ɛnyɛ yɛ berɛ dodoɔ ɛnyɛ nyansa dodoɔ a yɛwɔ ɛna kyerɛ sɛ wo wobɛyɛ sikani anaa wobɛyɛ ɔdefoɔ anaa wo na wobɛwaleɛ ne mmom ɛyɛ awurade no adom wate aseɛ pa ɛnyɛ ahoɔden so na ɔbi nam bɛdi nim ɛnyɛ ahoɔden so na ɔhoɔdenfoɔ nam bɛdi nim ɛnyɛ ahoɔden so na yɛnam de di yie ɛnyɛ ahoɔden so na yɛnam de nyɛ animonyam ne mmom onyankopɔn n'adom obi ka sɛ awurade adom obi nka sɛ awurade wadom ka sɛ awurade ɛnyɛ ma hoɔden ɛnyɛ me nyansa ɛnyɛ me nimdeɛ ne mmom ɛyɛ wadom ɛfiri ɛnɛ mesaranda ma mabrabɔ mehyɛberɛ metebea no megyae mu ma wo sɛ awurade wona ma wɔ nipa so deɛ ɛne ɛnɛ dɛn megyae ma brabɔ hyɛ wo sa mebrɛ me ho ase ma wo mesrɛ wo sɛ mpagya ɛne w'animonyam ma ne nhyɛ me ma wɔ Yesu de Yesu bɔ mpa yɛ bi wɔse agye fa animonyam a na mewɔ wɔ wo nkyɛn ansa na wohyɛ wiase ase no fa saa animonyam no hyɛ me fa saa animonyam no fa hyɛ me awurade wɔ wɔ animonyam a wɔasiesie de ama wɔn ansa na wɔhyɛ wiase ase tem aseɛ ɛwɔ animonyam a Onyankopɔn waka de ato so ansa na wɔhyɛ wiase ase saa animonyam no na anɔpa yi mesrɛ me ma onipa bi ɛnɛ holiday mesrɛ ma onipa bi sɛ awurade ɛma wo si saa animonyam no so awurade ma wo so si saa animonyam no so baabi a wɔ bia Jesus mepɛ sɛ wode akoma a ɛmu teɛ ɛtɛ m'akyi na me ne woyɛ bɔ mpa oh my God anɔpa awurade hyɛ obi animonyam Everybody amadi wa tanfo aka fa wo na amem to odi animonyam hye ebrɛw. Amen. The Lord will provide. Amen. My God will provide. Yes sir. Animonyam na everybody ne provide. Enhyira everybody ne provide. Me yim pa yama. Jesus. Me bom pa yama. Na zani Yesu dini mu.
Ewurade a wokum. Ewurade o mankwa. Ewurade o mo obi di. O mo obi di hia. O ma mo broni so. Efri mfuturo mu. O mo hia ni so. Efri sumina so. No de na ba man pomam. Wa man ani mo nyama gwaso atena. Enne sa onyame kase yi. Ewurade kantin kan. Ewurade ade ya ho atwene ne so yi. Ono osoro ne asase ya na dia no. Onte na ni mo nkyerɛw. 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 Wo yesu de ne mo. Ewurade ani mo nyam sha odi dware ne ma. Anopai amfo. Sadia me ho afoi. Ewurade mfa ni mo nyam mfo. Onfa nhyira mfo. Ewo Yesu Kristo di mu. Ewurade ma ni mo nyam ni wade kurade mu ma. Enye wo fie ma. Wadi frem nya ni mo nyam. Wo fi ba mu nya ni mo nyam. Eye nhyira ne bedi wachi. Wo nkwa na nyina. O Yesu Kristo di mu ana yabɔ mpae. Anopai baby a wo a oteme nka bi aka sɛ Yesu di mu menya ni mo nyam. Yesu di mu menya ni mo nyam. Hallelujah. Amen. Anopai obi anya ni mo nyam. Anopai Ewurade de adom adom obi. Ewurade de nhyira kɛse na ɛhyira obi. De wɔgidi na ɛbɛyɛ hɔ ama ne saa. Ye ka asampa ne kyerɛ de aka wa ne sɛ obɛgye adie. Sɛ wogidi a ubenya nkwa. Sɛ wogidi a ɛbɛyɛ hɔ ama wo. Sɛ wogidi a sɛdeɛ wohunu no ɛbɛyɛ saa ɛde ama wo. Ka ame kɛseɛ pa. Yesu busia ni frafo mienu ne sɛ mugidi sɛ metumi asamo yadeɛ. Obusa wo no sɛ ane yagidi. And then I person we buso be question no pay say ugidi say when you any monyam no ugidi say e de ehia no Ewurade obe provided say ugidi dia enye homa. Praise the Lord. Hallelujah. Enye homa. Enye homa. And ope Ewurade nka ho ye bebo awura wo sorry ye bebo awura osori mediane prophet Rockson Opoku the Apostles Continuation Church Toase branch me tiefo me tia sori ma ewo Yesu Kristo di mu enne fa ho hye wo sori enum na Ewurade be ye nyame na wo so obeye kese pa wo Kristo Yesu di ne mu ye nyina ye bom ne asori Ewurade ye nyina ye bom ne asori Ewurade ye bom asori Ewurade Prophet Rockson Opoku, the Apostles Continuation Church. Papa, mami, me phone lines na answer no sorry number. Mami, me phone lines no answer no sorry number. Number near 0549 687 100 0549 687 100 0549 687 100 0549 687 100. Pese ye bom pa ye mani pebi. Papa mami ni kan kwa homa no so nko peke me first caller. MTN for ma kan 0549 687 100 0549 687 100. Near Mompa ye manyame ma. And it is possible. It is possible. God will provide. Nipa bi ma boto. Mm. 0549 687 100 0549 687 100. Frene ya mompa ya mount Elijah eko oba kunani ni hono no akade one ne ma kwa akodi ewu but no onim say Elijah was carrying the God who provides. The widow didn't know Elijah was carrying a God who provides.
Yenyame na yeso no otumi ade nyina omufra every enra no ana minimo ofra bo wansa aba Mexico ene ma memfa number we enka ho 059 4212823 059 4212823 059 4212823 ubetima frɛ sa number no so which of the numbers ni nyina no fra ebeba because miss call so be 5 abasisi de me wan say miss call phone so na silence frɛ ne mom pie ma 059 421 2823 059 421 2823 Papa mame nkwa ahoma nso nkɔfa call baako. Hello. Erade ayo ye na no paya na. Ede na ye. Sofu mame Doris. Bajo ka se free. Okay. Sofu wa ha oti you. Number we our friend a station ha number ntino so for we order the number betu dwa ma. Amen mama. So for bompa mama. Because what the bompa mama. Jesus. Bokwan ato wanim obokwan de ato wanim na baabi awurade so obokwan de wafa no ode obepie nipa kase bi anim na onam saaya so wo behunu awurade nanim onyam ankasa na afi ankasa na wo bedi awurade ho adanse o mama afi ankasa ana wo ba beka awurade mani ye pa kire awurade nshira mama awurade nshira minim se Yebekasa. 059-421-2823 059-421-2823 Frene Yemompa Emao I katakyiefm Katakyie live worship ni o fresa number nene so ama bet ma frɛ 0549 mame kwa ho man so hello I ready ayo ye na no pay ana so for what my mom or dear no mom pie and farmer. I saw your penny mabina. I said, well, I think I'm marrying school. I'm a pretend who you go up for mommy. If it's got a Friday,
Ah, you chop promise and fail, man of Jesus' name. Jesus. What a minute. Sign fra by one echi. Yes, Lord. Any pan or the one or no nam. Radio was one pay more dear Jesus. A pumpy down in the more dear and I won't take. Yes, so then I feel what for grading you mount. Well, yes, so Christo demo. The Lord who provide. The Lord who bring things. The Lord who create things. The Lord who make all things new and make all things available. Oh my dear, here we are. Oh yes, so Christo demo. Virginia just amen. Oh my God. Oh my God. Katakyie FM, Katakyie live worship Monday to Friday. Bye bye. Ma bena ya ofrese sia no. Ewrade kasa kire me fa biribi etwa se oye ho. Na se nkan ha adwen dia kamere tum na watie no oye. Papa o wi afa number ni tudwa. Okay. Na ma bena mfrew. Na de Ewrade kase onye no waka kire me da se be ma bena ya wafre ma bena nti ye be so papa de number ni betudwa eye 059 papa ma me kwa homa no so okay Hello. Anope Ewrade ayo ye ana Bacha. udini be bia kasa free Bacha free friend sticker. Kasa free Nebehi. Nebehi ye frozen sticker okay okay ede na so fo mompa e ma unfa ho na no pe Omonfa aduma hase libia papa Ewrade na be ma no se na aduma asai na aduma asai enti enne no enne message e ba e no eba ma no God provides yes na nyame o provide no o provide so ana wasa ya de amount what yase kawa koma to yem efiri na ekuro ya ubegere aduma aduma ebebusu amount eti wan kasa so fa no kurodi ya adwuma na me nka no kure ne kire se me tumire na man kire wusie na na kire se me ye atwa wotoro eti ma me nka no kure kire fa no kure ya adwuma ate menu ya se wode no kure ya adwuma wa adwuma no enyo na abehira wo Ewrade na behira wo ate se ye ketuwa bi mpa di ketuwa no mu no kure me yimpa ya ma wa no pay Jesus ade bi ate wa adwuma so ensem bi ayaka fa wo ho nti asi adwuma no kwan enne Yesu dini mo ye de ade himoja no pepa Jesus name efiri na kwan mi ma wo Yesu dini mo adwuma kwan mi adwuma mu so na san fire di adanse yes Lord wo Yesu Kristo dini mo Yesu dini mo amen ensem ho mi nshira wo pa koso ani tie ka papa nsem ho de ofra mi sesi ensem ho papa ewia wo do number ne betudwa no o ma afro ma me kwa homa no so hello Anope Ewrade ayo ye ana Anope Ewrade ayo ye ka okay udini ba bia free okay mem e dey na so for mo ho mpa ye ma wo da bia me ko na kan of ada pa ko ni no mo bre mi stress wa dem bom ma juma tem okay papa o se na adwuma sem ma fo so adwuma sem pa papa ntina on say ye betena ha bia na me mpa ya me bone se obi o de na fidie betu Katakyie live worship bia no Ewrade provide man papa bompa ye man ma me yimpa ye ma in the name of Jesus Christ peja adwuma no kire Ewrade wa wo tie adwuma so wodi oyi owifo ubewia na wakum na wasai na Ewrade de se wobamu a eye nkwaje enko a enne mi yimpa yama Yesu de ni mo otamfo di ncho ye wopa adwuma na danfo no enne Ewrade ayi na firi ho efiri na enhira bosuo adwuma mpuntuo adwuma mu nhira entomu so adwuma no nya flourish baby a wo bia wo Yesu Kristo de mo amen hello mami eya afre wate ye de number no tudwa hello so good morning me pa cho Ewrade ayo ye ana aye mi ye pa na pa ma inshira amen de na u free udini baby a free Asese mo mi so mi kase fi Nebehi. Nebehi ma me se wa de na so fo mo mpa e ma won fa won. E pa cho me tu ma na e ba se. Tu ma na e ba sa. Me ku ni ma sa. Kafra. Ma me musa ma me se one question. Ubetumi anya akoma ye de che. Akoma ye de bone de che. So obi aye wade na de che no ubetumi anya akoma ni bi. That's fine. O temenka.
Bomodin na obiara ne ho asem hye wakoma mu ne efiri na yifiri mu. Nema urade ne hene wakoma mu ate. Emma de nipa ye enye wahi bebre. Emma de nipa ye utia ubia anye wahi. Because uso Nyankopon a woye boafo. Efiri na mi yimpa ye ma se wonya akoma ye de bone de chei. Ewurade mfa nso de enchew na adwuma aye bisi basa no Ewurade Yesu di mu nsiesie mra ho in the name of Jesus Christ. Yes Lord. Afei customers mra wakwan mu eye nipa ye kase ye bi adwuma eye nipa o ton mo kura eye nipa e na ohia mesre Ewurade se Ewurade nyi nipa ma wo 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 maame esa se Ewurade yi nipa ma wo nti me pa wache onya nipa ho abotre. Amen. Number ne tu ja ya frɛ. Okay, minwa ba wo frɛ Nyankopɔn hyira wo pa na onye wo kɛseɛ. Number ne 0594212823. Papa ma me nkwa ahoma no so na me fa last 2 course ne de wo sɔre no. Yes. Hello? I'm about to try me again. I'm kasa me time sign. Oh, okay. Now so you must selling tickets na promise free. Okay. Papa Bompa. Ano pay wo Yesu Kristo na name. Ye sure promise and fail him. My God. Hamodi home. Yes. Mami kyerɛ sɛ on person no nante bio. Efiri na koyi entata no. Jesus. Bi siw kwan. Yes. Ewurade kawanim. Yes, Lord. Wo Yesu de ne mo. Jesus. Efe ana free sabra yiko. Wanimu na ho. Abofo etwedom. My God. Abofo etwedom ma adwuma. Entwedom ma wo. My God. Wo Yesu Kristo de ne mo. De wo de won sa asom firi ne no. Enye yie. Enyina. Wo Yesu de mo. Amen. Ya de number no to ja ya afre bi. Why? Okay. Minwa ba nya me nkoso na wo nhyira na onye okese pa na koso ati Katakyie FM Katakyie live worship. Eda juada di kosi ni fiada. Aka me last caller. Yes, last days and dangerous. Enti do twato no. Papa o meji nhyira kese no. Oh my God. Do twato no. Omeye Katakyie. Eye me last caller 059-421-2823. Okay. 059-421-2823. And a number back on us is 0549 687 100 0549 687 100. Me ba rich mo way. Me fa last call. Bra ne be mianse nko no so. Ene ye be sori nyame. Me se ene ye holiday. No kwase ene ye holiday. Ene ye holiday. Papa ndi ye be sori nyame. Yes, sori Ewurade ankasa. Me ma mi na wa ba beji nsira kase ni nyina o. Ma me nkwa ho no so. Hello. Ewurade ayo wa ne credit na asa. Wantimi ame Katakyie no. 0549 687 100 0549 687 okay 100. Hello Ewurade ayo yana me pass away me yes wudini baby a ofrefie unu obi akra so ahoma no so me kata free name why Katakyie papa unu obi abo crash Felicia nu obi abo crash why Katakyie papa bompa ya man wo wura mu jem my God say bushia me Ewurade ma onye Katakyie awari ase Ewurade ma onye Katakyie Jesus asetre ma Ewurade ma onye Katakyie Jesus hum Ewurade ma onye Katakyie Jesus wo Yesu Kristo de ne mo wo Yesu Kristo de mo me se bo nsam hu a wo besan efiri na atefo omuhu a ombedwane Jesus ombehwe ase wo Yesu Kristo de mo wo Yesu Kristo de mo wo Yesu Kristo de mo de wo pa wasem afiwe ane busumi we wo de asem hye asem fa hye so me hu asem fa hye say ye de asem atono so na wo yi na no ba bi eyeyi enna ma somo free wo so Katakyie live worship nko de may your disappointment turn to be an appointment. Jesus. In the name of Jesus. Jesus, my God. Ewurade nya Katakyie. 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 We Yesu de name. God bless you.
minya banya mi shira wate eya won frɛ number e de papa number ni betuja papa em say ebi mu mpese abanya ne be Katakyie ma me nkwa homa no so na me nkɔfa we hello Katakyie fo de didi akire sa minya be ma awurade ayoye na no pe yana nyame shira wo papa wudi ni ba bia ofrefri ebu akwa fodi adani ade na sofo mo mpa ye ma na no pe bunch of promise and fail. Kafra minya. Papa wunim say ye be wura ha no. On say me ko achi ona me bɔ mpae. Okay. Na asema nya me ka kire me ne say enne mon kan kire me ma o mu betie bia say me nyame meye. God will provide. Yes. Enti eno o mu tie yi nyina no. Papa o makoma so ade nyina akoye adwuma sam. Promise and fail. Yes. But yen kan kire me nwan be me ye ofre ye. Enu obi a wotie say ososo nyankopon a onim ne firi ne na yemu. Emra no oye mojato no. Eje ne na yemu no. Se na nyame nim ne dia. God will provide. Papa bompa e ma me nwan ma no. Speak upon your being. I speak upon your life. I speak upon your destiny. Promise and fail. Be gone forever. And never return. Yes. We yes so denemo. Jesus. We yes so denemo. Jesus. Woni sikasia tonkwanta mapai. Unya sika bejina. Usika so beba mfaso. We yes so Kristo dimo. Promise and fail ne tonkwanta mapai. We yes so Kristo dim. Erade ne make say saa de we ye dininya to the say relationship mumpo no. Hwa modi enko a. And na shemu afiri so relationship. Oba tenakura na oba na din hwa mo. Exactly. Minya be me no kre. We didn't down for even Bema down for crowd. Na plan bibi so mbe na hwa modi abem. Ya modi. No cresa. Oh. And na Ewurade se men kan say we yi promise and fail afiri wo so. Amen. Ewurade bema wutiri mu asem abem. No amade wo hwehwe no wani ehunu. Ewa Yesu Kristo Jesus. Efri nna de washa wo bobo sha hodo akeka kam. Ni nyina mpiepie mra. Mpiepie mra. My God. Enu da se ne wadanse abu so wo fra enye promise and fail ne be bo ho mpan na wo de adanse enko na ema Ewurade. What? Ewurade shro. Onye oye no onye okese ya abomode na fra number na ye de betu dwane bi. Na ema ye nkasa. Ewurade shro. Ewurade shro pa menua be ma. Ma memfa me la scholar. Hello. Hello. Me pacho na no. Yes. Okay, so mama. Yes, I won't buy in the Katakyie. Okay. And papa sa bompa no ma. And say prophecy by mama until. Mama Ewurade se me ka che say wa bokwan foforo to anim na wo do pie ni pakase bi anim. Na true ni pakase na wo ma wa hia no no eho na wo be hu onu Nyankopon na anim onyam wankasa. What you say pa etoda obi hu ene ye hu Ewurade anim onyam etoda bi so Ewurade ma wo hia obi ne wo hu na anim onyam Ewurade so wo mo wa hia nipa bi a wo na anim onyam ho adanse emfiri wanum da se ye wo se wa hia Ewurade pa afi na wo be hu ne yie pa Ewurade ho ode nya kese wo wo so Ewurade wo ho mara wo so o konkoro nsa wo ma efiri na wanamo biara wutuo Ewurade ndarate anamo ne ma ewo Yesu denemo ewo Yesu denemo de wase asfiase de wase aviase sanka metwa wakwamu enama twamu afiri wo Ewurade ma wo so nyina ewo Yesu denemo mami atamfo mamo nyenye ne ho se wo hwe ase a Ewurade be ma ne so agina bio na se wote sumu a Ewurade ne han mama Ewurade han tawo so ewo Ewurade agya wo ba won kokoro de mu enu da sene o fra na ya danse na wo ba be dia se Ewurade ani monyam wate ensi wo Yesu krai amen mama ode number ne betu dwa ma opa so wai nyame nhira opa koso anti Katakyie koso anti Katakyie live worship frida juada de kusini fiada so me se ene ye holiday baby a DJ Big Star wo bia nyame nhira no me se ene ye holiday papa ene ye holiday
And Obia holiday. And Obia Katakyiefm. And Obia Katakyiefm. And Kobabia. And Kobabia. You want a Pama. Bra Facebook. Okay. And now your holiday. Holiday. Bra YouTube. And now your holiday. Okay. There's a YouTube one here by there no. YouTube brani sorry nyame. Okay. Katakyiefm. Oba TikTok so a. Cherry Nana Danquah. Okay. CHER. Okay. IB. Now the Nana Danquah so. Cherry Nana Danquah. It wa winning brofo can what the men cast spellings na no aba spellings na no aba shim. Also so nyankopon bebo a. And I was Facebook no see say Facebook ni Katakyie live. Katakyie live. Obo Katakyie KATAYI. Katakyie di obi abetumi aka. Obi abetumi spell. No abo LIVE. Katakyie live. Obeba betu Facebook. Obeba ube Facebook. Okay. Na YouTube no so. Papa pacho YouTube ni katakyiefm. Katakyiefm. Oh my God. Opa now the TV na so. Tu the TV ni nya so nko ade. Na che say ayaba. Obesa ehu yesisi. Afa so obesa atimi atie wo Katakyie FM 90.9. 90.9. Me wi am the prophet Rockson Opoku number ne betuja. Apostles Continuation Church. Yes. Ye wo toase baby a police for no ato barrier no oho na ye wo mesi ene be sorry nyame why ene ye holiday Richmond won be miansanku ni ma Kristo kan ho be bonsanku adi abofo ne ba no be bonsanku no papa usane wo Japatas mesi Japatas fo ebiem wo ase ho me pompa ye wo Yesu Kristo Nazareth ni mu osunsu nyankopon a odi sales eba no ye twi sales ba Japatas na no pay Aferi community canteen mesi aduane a nenkofu di no Aferi community canteen me dane aduane ne yare ayesa e wo Yesu di ni mu Oh. Papa, Mama do tie me. Mama do. Oh, and wo mo di. Me nka no wa ha. And wo sheda mo di. Me sheda mo ni di. But o tie me nka no wa ha. Nya nkasa me ko no personal. Okay. The Erade ka kire me se me nka kire no. My God. Any Mama do twen wo message. Mama do twen wo message. For the community canteen mo amudidi nya me nhira mo. Amen. Big Joe phones and accessories. Okay. A buako ho nyina. Obi a wo tie Katakyie live worship. Wakoma so de biara. Me sese emrem. Amen. Me sese emrem. Amen. Me sese emrem. Amen. Me sese emrem. O Yesu de me. O Yesu de. Omo mu tie wo UK any Germany. Pentecost for Jumayefo omo mu ti fie sesi e omo tie ye online papa obi fansuo me obi fansuo sesi e o yare afansuo wo ye honhom no akwankyere o yare fansuo no u hia ade bi afiri obi wo fansuo wo ye honhom no akwankyere wo ye honhom no akwankyere obi mfansuo sesi e ensuo no fa ne sesi a me se wo yare afansuo fansuo se ye vortex se ye sachet water wo de afani e ya bula kura de fa cap se e ya bula kura fansuo to no waso bi kura na fa we ye honhom no akwankyere e wo Yesu ni my God onyame pepe a wo fansuo nsuo yes me kasegu nsuo ne so my God edane ne Yesu moja yes moja na ya yaresa no moja na sofo no edi fa hodie bae no moja na sofo no edi mpeja bae no moja na sofo no edi ani da so bae no edi ani die bae no oni pebiara ne kra wura ho nsuo wo fa kuta die wodi be ye so wodi be dware wodi be wuru ani wo yare a obe no emfa yare sa adansi embre wo Yesu de we Yesu de mo. The one thing so what peja. My God. Me peja wo yie die. Yes.
Be Pejan Shirama. Jesus. Be Pejan Shirama. My God. Be Peja Kankoma. Yes. Be Peja or Susunya. Jesus. It will yes to the moment. Amen. Papa. Obi be dia dance here. Obi be dia dance here so ampa. Ensuo na nipa na fa no. Nsanya nsu keke. Sa wo yare a. Numbi sesi e. Aye. He turned water into wine. So water can also be turned into healing. Into healing. Yes. Nyame dani nsuo ma ne be ye nsa. Yes. Enti ye betime dani nsuo no nyame tumi ama na be ya yaresa. Exactly. Me said your offense you know. Ye di nyame tumi power. Yes, Sudimo. Tumi power. Yes, Sudimo. Yes, Sudimo. Ye promise and faith My ye God. me say sa wo di nsuo ni dware a. Jesus. Ejuma na akopa. Yes. Abofo nka ho. Amen. Nyame tumi nka ho. Amen. Nyame tumi nka ho. Amen. Abofo nka ho. Jesus. E wo yesu ni yesu. Yes, Sudimo. Yes, Sudimo. Obi be dia dance. Obi be dia dance. We ye Katakyie live worship. What was that? Atwema ha nyina live worship headquarters. Yes, I had headquarters. Papa ye free atwema ha no ne ye bawura kumasi afa na nyina. Baby ah. Now I'm saying a word radio station, yo Christian radio station. Word. A global. What you say pa? Yes. Money pension. Richmond boys and ko ne manyame. Ye ba be wura wo sodie mu nti ba bia wo bia fa ho wura mu ai. Onyame na oyi Israel fo di fi nkoaso mu no. Ena no pe nyame be bi odi ne ho wura wo sodie ne mu no. Osusu nyankopon nyi ni mfiri na manie mu. Amen. Osusu nyankopon nyi ni mfiri ne dadwene mu. Jesus. Nyame asikache Kristo se papa de wayama mi nyina mani so enti na no pa ye de aseda ne ye ne kamfo na ma Kristo. My God, my God. Jesus.
my God. Katakyie live worship. Awurade ayɛ ne yie.
Yes, when I made this a wontino. What the Bessie, when I made this a wontino. What the Bessie, oh, what the Bessie, when I made this a wontino. What the it was a mini cucuda, mini cucuda, mini cucuda, shambom, yedi cuco, yes, who I have, say a potency, oh no, they are abandoning, yedi cucuda. Yeni kukuda, Yemesia yeni kuko, Yesu ayafe, saya potenti, ole abandoned, yajefo, ao minyamye, mifima kuemo. Miwayo, nadie mi pejao, miana mensa, miana menfata, wana mwatumso, wa mama sebi, mafate pio, mabandidi, mi potenti, mi dame kopia oh mabandidi. Wamaya sabi yabata blo yabandede yabutanti yedane kopia oh yabandede anopeme bo uti me bomrane mrane sabo that day me bodi me bomrane what don't I want Sunny but you are anymore? And you unya yanko. We are young, one son in my young be. And you're not the opponent in a table. And you're not the one that over your way. Inside Kukune, Abraham Yamino, Katakyie Yamino, Nana Senamino, Inside Yamino, what son of Fantasy you deny? Opoku, Jesus, Jesus, my own name, not the soul. That the body, the own name, and his soul. Son of a do anymore. Yahunya Yanko. We don't have young woman. One son in my young woman be. Hey, now the young bonny in our chain. Now we do more than our Israel Kukunye, Nana Minyamino, Cherub Nyamino, Katakyie Nyamino, Dr. Nyamino, Osana Ufatasi Udinaya. Uyonyamia Kwama Okumo, Unyamia Kwama Osana Ufata.
Onyame kwama wokumo senyum we nyame nya wo senchene me yanto se ofata Yesu ye nyame uyo kwama uyo nyame kwama wokumo mire ye kwama Ogwama Oyo nyame gwama wokumo Ye nyame Ogwama Wokumo Wokumno Ye nyame Ogwama Wasemi sheshe na mi hunu ye na wojina sika ka na aduane nso fifi ye mi mama ni so nkwa soro wa woyo nyame agwama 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 mi dia me sheshe na mi hunu ye na wojina sika ka na aduane nso ni fifi Nane mi mama ni sun kwa sorowa Onyame gwama Wokum no Chudama busha kwa mujata no Ye wo David ya ini na mu no Meseni ya wadi nkunim Safo Rockson Oshe atadiyu Nane nai tisa yawa Nane nimshwa tisa wojasrama Nijidi tisa woja unifita Ye nyami benye Nani uye mama seye Waine Dasibre Chenchanko Kantankrantie Dasibre Aye biafo Odomankoma Waine Masinda kapapa wayo Sorry mane manane madum palika patia papa Asibre, onton korie, odamasago. Aye, wayo. Aye. Rich mama keyboard on enough for me say ya mama.
awurade nyankopɔn de obi abusadeɛ de ama no yɛ wɔde ne ho awura wɔ sɔdeɛ yi mu Enshira nka yenewrati wafre yenafiri yenebu Afrika sahudu ninara Enshira nka yenewrati wafre yenafiri yenebu Sheimu Afrika sahudu ninara Osiama mfrafanka yeni chefa Waye ya uhimaini ya sofo Ama ejo nyakupon Eshiranka Ama mfrafra dide fichia biana nketi seye Waye ya imani ya sofu Ama jo namye Shiranka Anope shiranka nidi Enyonyam kanidi Waya ima fufro Shiranka Insurance kaniti Enyonyam kaniti Why I am I fro Shiranka Anope aye kaniti And tontom kaniti Why I am I fro Shiranka on conclude nyumbia mame osimi die minimni amenya yenima dia yehu baby wo fie ho de to etina yenia anope ye die yenimni ayenya my god yenima dia yehu etina yenia Yesu dinimo jana toyeno wa mayena ni kwaje nubi yenimo etina yenia yedie yenimni ayenya Katakyie live worship yenimadia yeuno etina yenia anope yedie yenimnia yenya yenimadia yeuno etina yenia Yesu dinimo jana toyeno wama Yenya ni kwaje nubi yenimo etina yenia yenimo eti yenimo Etina yenia Oya die Tusanya mnemboko Oya die Oniwe Yinyameno oya die Awradi yobi Oya die
anywhere. Yenyame no ya boafo. Oya boafo. La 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 la. Anywhere. Ose ao majin kwa. Yentu nyumba ko etwato. Ma wodi. Me ni dado. Ni ma yarisa mi nyamie abrametasi me de me onsha onsa so mi mo mi nyamie abrametasi me de me onsha onsa mira maba asebia mikachira wo yenyamie eno tinayaba ao ya jikwe kabibi chireno jira la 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 asebia ye kachirawo minyamie eno adana on fansanto akoma so ne yanto sawanyam no fansanto akoma so awo ma jikwe ne urade nkasa ho kabibi chiramio kabibi chemia sana mako kabibi chemia sana mako mira wakwa wi me pesa mi wani onya imalus kepende imbala brakatuska imakode eli azande iamanuse hele ikabanda la katuska delere asebia mi kachirawo no ano tina maba aoma chinkwa kabibi chiramio miramaba alesha ikabanda laba ilele kadunda malus kehenda tina baba mipo mira tina yaba Yamiro, Sani bro, Rabeshe, Mima, Minonanti, Onam, Yamiro, Sani bro, Rabeshe, Mima, da bosantala ayaka anda lunta ya baha ianos kapandele akundele baha imanana sodele belebe radio mama sandala ba Oh Jesus.
Adagazaka tutale ezekati jalas ka adindele. Oh Jesus. Imakumbe lish katondere kedeshele arwanda. Oh Jesus. Mama masunde kemberi kaluri andu kemberia. Wanderi kabanda laba. Shame bayade foforo. Me bayani o mafoforo. Die nipa tia wona sumbe ye wonchew. Na die nipa hu na obebo brim. Die beye nwanwa na buru adwene ntiase so. Eno na meye di ama me ma. Me ba wutie me ye. Jimidi fa hoto me so. Ene me nante tie masem bro ho ase. Na jimidi bro ho ase. Na jimidi na makase meye no meye ne ntam so awo ni brem. Meye ne ntam awo ni brem. Mese meye ne ntam awo ni brem. Mema ekuma adane aye o man kese na de wo sokora adane aye o man dende maka na meye maka me ho ntam se me na medi aboa ho na me de wo asiye ene masumdue enkamo ene masumdue ena me di mi jamo. This is Power Pack Friday. Prophet Rockson Opoku. And then me and me was sorry, no, nana Danquah senior. Say, Obie, and Nayena, Radin Yankopon, ya, don't mean so for Rockson Opoku, or sorry, and by. Obia sending message, or seeking maybe this DJ right you are home. Or say this morning God is highest and bringing and ending Lord God blessing you. A J from Mim this morning, fire is hot. Amino. Or said this morning, fire is hot. Not just a Jana no day. It's Jana no days and a DJ right so Banosa, the Jana better also. Papa Winnie is a Friday be a Katakyie live worship. A faminu mojenim. Papa a faminu mojenim. And until a Friday be an aya wound is a fire to fire, and I is called to boom. Because a Johnny Jabishi ye boom. The fear the biara. What there's a Monday, Bessie Thursday, and a Juma how Kakrentina wood tears one certain tea, drew fear that they are a faminu mojenim. And we both would have baby. Minya a J, I would say free Mim, Yamin Shira when one yoke see it. A radia my enemy once it. Monday to Friday, then in Nara. Yawaha, Abonun do Nukosi Dumino, and a holiday in Tini Kermuna Nayanke Yako Donkono. And DJ right here about Papa, sorry, so dear Maminchi and you know, my mount found number in Tuja because Mehu Nipa Bibri per number no and Nintino Members of the number no at Tuja. Now, Enchia ya boa Funina and Fanas, Yekesia Pan Kumomo. Big Joe phones and accessories, Master Latif Motors and Spare Parts, Joy Assemblies of God Cooperative Savings and Social Service Union. A patcho a one way to iron a gasco. More office no nature go Facebook no, or more office warfare papa. Obekono so for justice. House of Love Assemblies of God. Ayecrado. Maminchia menia software back software ya kwachi. Francis Kwachi. Calvary Power Chapel International. Ewo buakwa apiase. Ebuakwa apiase. Omofro apim hase. Sofo Francis Kwachi nyaminshira. Miankasa menua sofo baako or sofo Samuel Ajemai. Also Bethel Prayer Center, the Church of Pentecost once.
Master Latif Motors and Spare Parts, King's Metal and Fabrication Works, Octave Music and Clerical Shop. Octave Music and Clerical Shop. Over Facebook, I'll be in video, your drums, your keyboard, your chest. I did BRF instruments who they will be an Octave Music and Clerical Shop. Tiero Event and Lighting, Wadoma Royal Hotel, CK Fosu Electric Car. CK Fosu Electric Car, so I will hop on or saw ya snake boy and hoba me and then so yeah, they was shoddy no ebre war. And ye na me mami Rabana multi-purpose. Me mami Vicky Boutique, ye free ya baba Genioma, ye begin tade. King George was Germany, and I will share you live on YouTube. When who can Mama Victoria, ye mami mura quada so mantisi kwane on any ukunu or banu kuna omuye knitting boom. Knitting is solid. Let us say, come up, Mamma Missy Kone, Quada Sujomo, as a Katakyie live worship. Is a treya shimu, Unya do Quada Sujomo, Mamma Sikone, the ono, is a man or fremen, or so a to speak a Cassia Baco. No idea what the way as soon as what Choco baby a self-filling station one. It will more move petrol in the anyone in the quasi winning in an. Yaminya day. It's not in a game. Wonderful. Antisi koneno no. Antisi koneno. Nyaminshira ubia no nyobia kese Aferi community canteen. Mama do ma Benis ma Lydia kwatema munyina nyaminshira no nyam kese. Ena Aferi supermarket. Ope drains aduane papa drains papa samana papa de be na ope bibia supermarket bibia ho. Free won ko to bi wa abante. Free papa e free a ne skom de yi. Ati ase. E be kwa ko tonsu. E ka wakoma na nso pesa oboa ye dwumadie na. Obetimi asende ye mobile money kakra. Okay. Ketua bi ensha. Number ni 0549 0549 687 100 0549 687 okay 100 ketua bia o de be mai to mobile money su bia yensu be gina so de abom paye na wakoma so ade biara ade bia pese nyame ye ma ono so papa nyame be yade number ni 0549 e mobile money okay 0549 okay 687 100 okay 0549 687 100 me pacho me phone lines no wadaroma number na me bobo ni mobile money enti say o person boy papa me o se bi mo frɛ enti ma pacho wa frɛ Katakyie enti papa obi o person support ye bia number ni mobile money enti obi amomoden kakra bi enhwa so mu bi na wo so da ache watimi anya bi aka so seed e wo nyame dwuma nyame so gina so de bless exactly It's 0549 687 100. Segugu phone so. Okay. Na dani de nyina no nso betimi aso seed. Okay. Na yenso de agina so abom paye e de amount. Papa ye so Apostle Continuation Church Twanse branch. Prophet Rockson Opoku. Papa number ni tudua na nkofo pene dodo. Fa number ni tudua because menya ne ntie se na anwumere so asore wo ho. Na anwumere asore wo 5:30. Enti bia na otie ya ofre bia. Anwumere 5:30 ya. To 7:30 ni afọ. To 7:30. Anwumere ye grace hour adombre. Anwumere ye grace hour. Tie wo se nyame be dum ni pa bi. Exactly. Ade bia wo ye na wo se nyame be dum wo because wanom wa wontimi nye de. Sa pepe. Papa mpacho number ni ese. Ye to sa free obi a number no ni mpacho nya daje ne tie na watimi abobo yi. Eye 0241 289722. Me mama yo wo memunti mama nsan sesu bio na me nya abotre na me nka ne baako 0241 289722 0241 289722 0241 289722 sa pepepe 0241
2897 so media ma the aka na em say e wo ho na o the aka na me sa mo the aka no enti wo so for Rockson number no 0202 0202 115753 020 0202 115753 0202 115753 and at 0241 289722 with my first of Rockson Apostle Continuation Church. Apostle Emmanuel Jemfi, Foundation of Christ Ministry, and Ferenine being fin wa Akranyan Kupon Shira wo papa no nyokesie. Right Way Bible Church original. Nyamin Shira wo pa no nyokesie. Yes also die mamenchia mamenkwa moaben sepasia moaben na menchia me maami bi wo ho. Ma Benis, Ma Benis. Papa Mizumini Ma Benis if wapa. Benis after the community. Katakyie live worship. Because pasia mo Ma Benis na utie. Katakyie live worship. O mana kuma so ade nyina so emremo. Same day me so ama DJ Righty so ababi sum no the lunch time na 12 so na ye holiday dey wabo nyom kama na me ya duma dadwada ye wa ha me say Jesus started with prayer and ended with prayer enti dadwada ne ye de mpaye ne osode ye ne hyase enne ye fiada ye de mpaye ne osode enso awie enti me bompaye yimpaye manipa bia se o hawo ne amane biara wonemu no eto atwa awurade de fa wudie ni ayaresa yedie ni nkunimdie ato abrabɔso fa inshira ene animonyam ni yedie kanko ni ayaresa etena na papa atwato se woni sofo ba ku bi baaye obechia me ba Andrews owaha na Andrews de me nim se wo kasa wo ma ne kwan so wanchia obechia o chese obechia ni kromofo ni ne ma me nko Andrews ya ma me ne nko ene ma me nko anya ma me Salome ana me ba rich mo so de bra chia so de bra de radias edo yunso sa akonya basa mechia be Mama Salome on Abigail Mama Salome ni Abigail omo he offenso on the Abigail but you just say Salome na wo ye no what ni nyanse won chirim te say Abigail next one wa mani din ono ankasa ma ne ma mi din foforo esan ni suban ne adoye ne odo a word man no that's wonderful nti mama Salome baby a obi a nyame inshira wona Rosalind Edutwumwa mama Rosalind Edutwumwa okay amen level ye ko DJ fache what ye be easy ya ba ne ba ketu kesi o ye betwa right di ono ni problem DJ right ono what ya say everybody nshira what DJ right me chia me so for penny area head senior pastor Samuel Yabua apostle continuation church no monitor pa anya sam ketu a nim se tie nyina me wie na se bibia nko ye be frame afese me chia me papa district pastor me district pastor no so me papa a friend of senior pastor Stephen Ofori one ne yere mama enra me no hia Carrier Hospital Radin Shiraw Radin tin ani mo nchiraw me chia continuous ya sofo nyina me papa ba ko Prophet Samuel Bonsu osofo akwasi Bonsu me papa ba ko fa adobawura me chia bebre sofo tawia sefase me chia minua Harrison program no ya start on the 21st to 24th onyasa ewo agogo fitem ai erade nhira woni pa bi ode ne ho ebe hye dwumadie num afemi nuanom kaye nyina metimi amomudi sofo Nicholas wo hye kira ha
kwan yɛ da afɛre ɛfrɛ sɛ nebehi aha sɔfo niko awurade nhyira bebree afei mekyia nsɔrema nyinaa asɔre mpanimfoɔ mmabaawa ne mmeranteɛ asafo mma nyinaa to ase continuation mekyia mu nyinaa ɛnura mehwɛ sɛ amanfoɔ gye Facebook no ɔmpɛ sɛ ɔmo kɔhwɛ nti ɛna ɔmo ahwɛ by all means ɔmo asɛ etie by all means wonderful by all means aye DJ yɛ wate Prophet Rockson Opoku no Prophet Rockson Opoku, the Church of Apostle Continuation Church. Enti me so yɛfrɛ me nana Danquah. Opema asemo odomio onomio nyame nhyira. Onipa bia so a obesende ni seed ɛde ama yɛsɛ support nyame dwuma no. Awurade nyankopɔn ma nanim ngu ase da. Ɛsɛ yɛ si yɛde owu ɛbrɛ no. Yɛde owu ahyɛ envelope mu ade brɛ ne ma. Yɛde adwuma sɛ yɛ ɛbrɛ no ɔne ne ma. Yɛtwa wo yɛsuri ne mu. Yɛhyire wo nipa biara. Nyame nka wo ho na onye okese. Adwuada yɛbɛsɛ ahyia wa ha. Me ba Richmond na omiamia keyboard ma abɔfo ɔhyane no. Ne number no wo yɛ sɔfo na otie yɛ wopɛ sɛ obɛbɔ keyboard ma wa. Number no ɛyɛ 020 17 36 600 020 17 36 600 from me ba Richmond baby a wo bia no me ana me ne manager obeba ba keyboard ne dia ma pa nyame show say me de ma so ama DJ Right T or the lunch time ne holiday ne ebro ma me nchia doctor Emmanuel say mensa papa baby a wo bia nyame nhyira wo nkwaso na wonya okese nkwaso a ma onimdie ne nyinche o nyame yagya nyame oba ena nyame hu kunkrudi mu yakramo ba